Good evening to you, each and every one of you. It is a beautiful Friday evening. We are in the month of October 2024. It's exactly 8 p.m. When you come online, kindly share the link for me and let it get to a lot of people, especially the group that is dedicated to OPATAFUOR TV channel on YouTube. And then all the groups that you've joined on all the social media platforms. Kindly share this live telecast for me. Obaso ano amate unka. Enifi. Any nkomo. Obaso any nkomo. When you come on, let's talk. Share the link for me and tell people that I'm live. Let them come watch. Noah, yes sir. Good evening to you. Michia baby Ubia. Michia Chiamunina. Yes, it my baby Amubia. The global world, wherever you are located, exactly on the globe. Michia Ghana for especially Kumasi, Zedef, and then Accra, Tema and its emblems, the Western, and then the Volta region. Big ups to everybody. Gladys and Bruce, good evening. How you doing? I believe you're doing great. People who are watching me from the United States, very good evening to you. Those who are watching me in the United Kingdom, Sofa Shadrach, I believe somewhere. The people that are watching me from Europe, the European continent, a very good evening to you. Mo Europe, Mo Asia, America, North, South America, Brazil for Mexico. Ethiopia, Jennifer Santiapia. Good evening to you. Elizabeth Odru, Mom, how you doing? Thank you very much for your gift. Nana Chinchinchi, I believe so. Here. Gladys, what's wrong? Because I don't like the message you've pinned here. You said you are quite well. Is anything the matter? What's wrong with you? Tony Silas. If I tell me church here, we na me born kaya say on the 29th of December 2024. It's a bigger show. It's a bigger show in Ghana, Kumasi to be precise. You understand what I'm saying? So on the 29th of December 2024, yay, a program can see it. Hona be wa kwanchere no. Akwanchere kese be ya kwanchere for the past 2-3 years ni. Me nya kwanchere me jai code bo. Because of some reasons binti. Na mjeja ni nyina how I say. Na 2025 I can say you be 2025 means a lot. Nti bra asida so here na me adoma bra on the 29th na me punu because this year me nye 31st this year fashion team so OPATAFUOR me nye 31st. Okay, Tony Salas, your mom will be in Ghana, right? Okay, I've heard you right. But if I show team say OPATAFUOR say no 31st, yeah 31st near Ben or ha. You burn online. What you say? You burn on the 31st night, you burn online. Na Yankupon ya Domwa. On the 29th, na ya show ni preko. Samuel Abuaji Lydia Odru, me pacho me chio bibia. Paris for Samuel. Accra, I believe somewhere. Josephine Boate, me pacho me chia mami ekuya obia onye. Ya mi shira obibia. Na Yankupon ya Domwa kwesi ada. Ena me de obedi president no etudwa presidential candidate ni nyina no ma bompaye afa wo nyina ho na de ba besi no e wo election yi mu no me pa cho Friday sorry kwesi ada we anwumre
ni nyina eba life enti ebo 8 kwasiada anwumre 8 pepe na sister o phone no why wild na wote ho na unim eye kwasiada we ensam pa Kofi ye day ontimi ntwama no di obedi president no me se meka. I love my fans and I respect you people. And you see, Kofi ntimi coming she. Adiase, why be bonsa mamu fi no. Mary Magdalene, a very good evening to you. I believe same way. And tisaf eye kwasiada we di and so ya fast. We didn't tell you bibi antem and you Ghana 8 pepe if I do big ups to you. And you no watch pepe kwasiada ebe and you no watch pepe. Na why you ready? Your phone no say a TV so na abehweme a na wote wona a hot interview. A presidential candidate DSA a America. TNA America give us America nyina no kwasi ada e beka ho asem. Why the be president of America nyina America ho asem. Why they can say obedi Ghana so nyina America ho asem. Adifo bebre akasa OPATAFUOR menka bi edi entiri a meko bi no manka bi die da bi emusu echiri enti nyame adom akwasiada ye dwadwam. It's purely political talk show. It fashion utrim se me kwasiada a political talk show. A political talk show, nothing more, nothing less than say ye politics. Now him say OPATAFUOR political talk shows in there and yen sembe bebrebe yenko yaza. Me, I don't look onto the faces of people to give them prophecies. What you say? Nisana tie me nhwe onipa nimu ansa na mahye ne nkom. Ne momu no said you urade sie no saa na meka. What you say? Said you urade kan no saa na meka. Enti me chia mu nyina onyame asumdwie nka mo ho na urade mo ho ban enye dey emma me. Na tiase say there's a lot and nyankopon owode ma o. Adie bia no abrabo na wo bo no so tiase niam bi wa wan tiase a you become a paragon of failure in life. Yes, sometimes adie bi ha ukura mu che adie bi so anu agiewu ma ne kontem sana abrabo ne tie. I always keep on telling you life is a game. You have to. Hey Gaba, he said I have to pick your course, but you have not been calling me. If you have been calling me, then I've not been seeing your course. So on the 29th of December 2024, and a year service, Sunday bay a purely political talk show, the ABC election 2024. Dear I was say presidential candidates are omunina partake in these forthcoming elections. Yebe healthy in Ghana, any America, the BBC nyinara, mekani nyina chemo. Mensa Richard, me chia baby I will be a Dubai for way. Enti me pacho, na mishram. Mo am frame ni de don so mamo ha me. Amane ha mo why? Mane ha mo e de am ande menya mo. E de am be nya me mane ha mo nkafra. Aya na no pa maso anhye. Me so have a lot of things that I normally attend to. Etimechia mo UK for me sre nya me nhira de mamu. Obi a wo UK bia wo ye OPATAFUOR fan. Wo Yesu dinimu. Urade asundwie nkata wo so enkata wo ne wo maso asundwie enka wo ne wo yefunu mu aba UK ni bia a wo hweme London ni bia wo hweme, in short United Kingdom ni bia wo hweme bia no anwumre we don nu Yesu ni mogya nim we do tina onyankopon hintabia mo amwo America we sere onyame asundwie de mamo urade nsamo yare wo a wo yare a wo America a wo hweme
Awurade saw yare. Wow, that womb pasu me gentlemen, asem so hye nkom to abrabo so say Awurade. Osi no pay be say nyankwa. Wow, abamu abuo, wow re akwo. Wow usu. Ade bi e haw bia no, we Yesu dine mo. We hye Awurade honhom say on showding. Oma wasundwie, on pepa wani wamu ni suo. Oma won sere sɛdeɛ ɔma ɛyɛ Hana ɛsere yɛ no abra na ani da so asa no Awurade ma ne sere baabi a hwɛ mo Germany abɔnten so Canada Italy Spain aburokyire nkuro bia so mesere onyame mpai bɔ de ba mo sɛ afi wei ɛyɛ 2024 yi Awurade ɛmfa mu ntwa asomdwie mu wa wo hwɛ me biara 2024 Awurade mfa mu ntwa asomdwie mu mesemo onyame honhom di gyinagyina wo so sɛ Awurade ahobambɔ nya kɛse abra wada abra wo nante ufiba ani wadifre ufrifie sɛ wokɔ baabi sɛ wokɔ sra obi sɛ wokɔ adwuma ka kwanhyia mayi wudin afiri mu mo a mo Ghana ahye so mo a mo Kumase mo a mo nkran kɔpem sɛ yɛbɛhyia ɛyɛ on the 29 December me do show nyankopɔn hintabea ɛyɛ twɛdi ampo nwuna se Awurade nti n'anim nkyerɛw afi wei yɛ nkɔ ne saa da na menim sɛ wɔ Yesu dine mu adeɛ bi a wohwehwɛ bia no onyankopɔn bɛbɛda bom ɛwɔ Yesu dine mu esu bi a wo ani ase bia no metene onyankopɔn abasa de to so sɛ ɔmpepa wani wanu ni so na ɔnka asɛm da bi nkyerɛw Awurade nhyerɛw I feel like praying for some people, and that's what I'm doing. That's the only thing that I actually came on live to do. Awurade nhyira obi biara. Wo a wote abrokyire, on krata asɛm ayɛ basa. Wo a wopɛ loan. Wo a wopɛ mmoa. Bible say abra yɛ tɔn ɛyɛ Joseph. Ɛde no kɔ Potiphar fie. Abra yɛde no to amena mu no. Na anidasoɔ ni hɔ. Na enipa nyinaa pono na nipa fi say enye yie but I'm telling you say when the Spirit of God steps in there is hope abro nyame honhom ebe bamu eni da so enya ho bone hwe na wanka wano aduro enya ho bone tie nie hwe na wanka wano aduro o hwe na sa eyefom na wafom Awurade a konkotodwa ni mu mpaibom na sere no osi wo ye mpaibɔ tiefo oyemobrohumfo sɛdeɛ ɔkae Samson no woso ɔnkae ubi nemom ɛmfa nhyɛ wotirim sɛ wayɛ onyame bɔne ɛno nti wokɔpɔɛse wo ho anaa kɔyɛ wo ho bɔne baabi da sɛ wohwɛ no wafom nyame ɛkwan bi a wafom nyame biara so no ɛnyɛ wo ho bɔne Awurade deɛ ɔne tumi adeɛ nyinaa yɛ sometimes yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a atwa sɛ ɛsie te nneɛma bi ase ɛnyɛ biribiara na firi the devil. When you read the Bible carefully, Bible said na me Awurade ka kyerɛ ɔman ne sɛ mepo bi ama na firi akɔ wiase na wakɔ akɔdaadaa wɔn edi n'asɔfoɔ. And you see, sometimes God in his own infinite wisdom can orchestrate something to happen in your life. And saa deɛ no a ebesi wɔ abrabɔ mu no te aseɛ sɛ every problem biara is an opportunity. Get this concept. Every problem is an opportunity to revive yourself, to learn something new, to discover something new, a new experience. Adeɛ bi a ɛyɛ ɔhaw ne amanneɛ bi ɛda so bi ano ɛyɛ akwanya onyankopɔn de ama wɔ abrabom sɛ wobɛnya suahunu bi wate aseɛ wobɛnya suahunu bi afirim na wode anante wɔ abrabom enti ɛma biribi nto na ma waba mu sɛ okɔka wanu aduro ɛyɛ ɛba ɛna wonya bi ɛna manfoɔ ɛserew sɛ woyɛ bonina te aseɛ sɛ wokɔ ho a na ɛba no wonya bi ɛna wokɔtena baabi na wosu a nkrɔfoɔ nsɛm na ɔmo keka sɛ wosu a ɛno nkyerɛ sɛ na ɛba no wonya bi deɛ ɔsɛ ɔde hyɛ wo tirim no na mmom sɛ ɛyɛ ɛba ɛna wowo pɛ ɛna da biara da ɔdasani hu a obedi watam obegu anim ase ɔmbɛka nsɛm a enim de afa ho a de nipa bɛka bia wo si praise the Lord de bia tontom Awurade hwɛ ma hu obi a wanyi sɛn na wakɔ awo so na wantimi ama fie ɛde so bɛka ne sɛn ebia
ɛhyehyɛ yɛ bɔne a atamfo ahyehyɛ sɛ nka wokɔ wo a wonya wo kra ɛhyehyɛ yɛ bɔne a atamfo ahyehyɛ sɛ wo ba wiase na sɛbe wabɛdane amanneɛ de abɛtoo so no awurade tumi gye wo ɛno na awurade ato a wodi anim ɛduru mmerɛ bi a sɛ wayɛ abortion and whatever. Let me tell you, in the realms of the spirit, things happen. And you don't have control over it. You don't have control over it. And the Bible says, there are certain things it happens in your life. You don't have any control over it. You just let it happen and let it slip off. Every day comes with a new promise, a new blessings, and a new face, a new scripture, a new Holy Spirit. That is why he says his word is renewed every morning. Anopae biara. E wo nhyira urade di manipa. E wo nhyira ni nimdie ni nyansa. Empeja onyame di bade biara. Nti na no de esi ye ne de no mitugu sa na me madwene kire me mitugu ana anopae ni matapi mu nhyira. The reason why I keep on progressing and flourishing in every aspect of my life is because I am much focused. You will be a focus on. If I do boy, you need a baby. God bless you. May your fruit, may your womb be touched in the name of Jesus. Eti tienie fashion team justice or suffer Florence Credu Michelle justice or suffer Michelle. Sika na wuni bia nyantiasie nenya huhumu. You know, ye usunsumu part. Be prayerful. Be prayerful, fast and pray. Seek the face of God always. Diakano uye wo spiritual aspect no wa padwuma no aye awurade na wo mre misi let me tell you unim se o amanie bi mu na wo ahokyere bi mu a you will think a lot, you rack your brains and come out with nasty ideas. Se o kwa amanie bi mu a wo dwendwene na usi apeni e wo utirim na usi apeni wo utirimu a ubehunu se eduru mrebi na etirimu po bebrebe adwendwene bebrebe na aba utirim bonsam si yesi nyame susisi yesi enioma bebre but fashion utirim se na nwumre enefie. Allow the true spirit of God to take its course in your life and everything shall be well with you. It's a promise that is written right there in the scriptures. Allow the true spirit of God to take its course. Work hard. If we say so, nipa ya jumadin na honhom nka ho e your brain obebre tino so onyankopon nsam nhira na mu nipa ya odefo eno nkire se wonya adwuma na mu obe so o kire o se wan hwe yi a obekokonya adwuma yes onyame honhom nka ho a odi favor mercy beto wanimu a obeyi adwuma wie so nipa na bebu kwase a onipa na befa osika eno ntino o se onyame nsam nhira na mu nipa ya odefo no obre adwuma mfa bi nka ho eno nti ase kire no eno nkire se wonya adwuma sa na tie entimi chiachia maybe I will be August Nankwa. Much respect and love for you people. Now, Nyamiya Duma on the 29th, me ton Sadia Afro, baby, I will be a bready. We are Mamin Kasanche. Bready, now, you can say on the 1st of January, 2025, Ekunyina, Medinka Kramo that doesn't it for Kumasi branch. I've already told you the last time that we met, said 2025, me go school, a bit taking me for me can say 4 years. And then me go school, and you know, me say me, yeah, sorry, sir, just like that. And you know, Branebe Puru who 29th, you know, Nami Ninkara, Nami caught me too quiet, me go school. 4 years later, I never saw bouncing back into ministry, so you should understand what is happening. Sanity, Yankopon ya domo Sunday yi so Sunday yi a big program. Hey, Sunday we pan someone met canon last week the man can you. Last week man can you Sunday. Me body obedi akonya ni din gam. Die sie bia na unim die one say presidential candidate na meka obia ho hintasem baako alankwadwo kire mate meka na asem
enti mo kan tira lanse kwasi ada nwumre 8 na wote online a wotie bi Ewura Jo Mahama papa yi meka na asem ɛdeɛ na Awurade kafa no adifo na kansam bebrebe na ɛdeɛ ya meka na asem Mahmud Baubia papa yi meka na asem ɛdeɛ na Awurade ka me deɛ meka unum sɛ yɛ final obi nkyiri nsesa ne da Nyankopɔn yɛ adom ɛyɛ kyɛda mon kan kyerɛ kyɛda sɛ kwasi da nwumre no ɔte ya na obetie deɛ meka kwasi da nwumre meka kyɛda ho asɛm mɛhyɛ kyɛda nkɔm ɛdeɛ na Awurade ka mɛka ne nyinaa de akyerɛ mo ɛdi hyɛ no nso saa nkurɔfoɔ yi a mabobɔ mu din no kwasi da nwumre 8 pɛpɛpɛ na meka obiara hintasɛm de obedi president de nti ya nipa na ntima ni president ɛdeɛ na wɔsɛ nipa no yɛ ne nyinaa mɛka ɛwɔ ase nti mekyia mo mekyia kyɛ mo nyinaa nyame hyira mo anwumre baabi a mo bia peace masane out.